Me mo deɛ sɛ legend bɛwu a saa nneɛma a ɛkɔ so no sɛ ɛnsi koraa na anka ɔnyɛ legend. Saa na wohu no. Saa na mehu no because wɔn a menim wɔn a wɔyɛ legend te sɛ Daddy Lumba ne deɛ saa nneɛma bi sɛ nyinaa kɔ so. Wohwɛ Michael Jackson a wohwɛ Prince mu nyinaa mpo Madiba South Africa for deɛ ɔgye independence ma wɔn no sɛ ɛnsi saa a na ɛsɛ Daddy Lumba ɔnyɛ legend. Sɛ afei mu nkurɔfo bebree awu wana ne deɛ apia abɔnten sɛ Daddy Lumba na ɛsɛ ɔyɛ legend. Nti meme no to me ne deɛ meme no menwo obiara part ba meme ne ma akosua deɛ a kasa na mɛyɛ me no me kura me pɛ sɛ ɔmo twema nso na bɛɛ 10 years Adentia. because ɛyɛ nkwasɛm ka me maame ne ma akosua nka mentwɛ. Okay. Because time na odo broni be mu then time na Daddy Lumba nyi obiara no odo broni no we so wutie nsɛm no kura yi kura 17 years odo broni hu Daddy Lumba no 17 years fa ne sɛ me na odo broni hu mi a akɔ ne me betena na me mentre na me property o wonti na one na tena me ne de me kwan ka me pɛ sɛ Daddy Lumba kwa hyɛ emu be 3 years. No, as a only say I'm punishing na. Ani I didn't punish no. Enye say bi ko mo punish fu no. Okay. Oye legend. Anka sabi we ensi a anka me mingi ni so oye legend. Who say o shimu chena manso no ye kese a na ma ni mo eduye. Ne se akosua so entwe e ma akora akoto a wo akosua no wa femu wo de kan kora wo maame ana on like obi aba abaje ne nsem ade a anka enyo ya. Time on that bentana Daddy Lumba nyo bia o. Hwe emle bebele na Daddy Lumba abonyom abonudi. Sɛ wutie na nwumi a wɔte sɛ wuwu a ɔmo wo mfi ma me sɛ wa no anka wɔnyɛ bi ma Daddy Lumba anka ɔbɛka saa asɛm ni nyina anwum bɛ na ɔbɔ odobroni o odobroni wɔn pɛ baabi nyina meme ne maame no ɔmayɛ ne nneɔma akyɛ na gye sɛ ɔnkasa wohwɛ ne din a ɔnkasa ana ɛnam sɛ ɔrespect Daddy Lumba nti no ɔntimi nka na asɛm wate aseɛ sie ka sɛ obi na ɛnrespect ɛfɛn sɛ Daddy Lumba ɛyɛ odobroni no Kwabeso because of say wɔmpɛ sɛ wo so pɛ sɛ wobɛyɛ kuna deɛ a ɛne fa respect mama me panyin no nti wuni sɛ ketewa no de ni ahobrase ara hwɛ maame oni ahobrase ebi ni deɛ mebɛ sɛ memeka ne nyinaa ne sɛ sɛ Ghana fo ama yakɔ akɔhu sɛ maame sɛ wa ne MPPs sɛ maame sɛ wa ne MPP ade nti sɛ odobroni ɛngyae ma maame sɛ wa ɛnyɛ ne kuna because ɔna ɛyɛ yere panyin meboa because sɛ Daddy Lumba yɛ ɛfɛn sɛ legend nti no ɔno so pɛdi no because ɛbɛyɛ kakra no years back no wode legend fo bebree aba o ba sɛ edi fosu no da wo so ebi bi sa sɛ fosu no ɛyɛ wan ade Daddy obi bi no Daddy Lumba na ebi no kura kɛkɛ na ɛda wo so no kura no ɛno kura yɛ plus etima me sɛ wa de asɛm no ɔnkyiwu o se mo nya kura mo twa so sɛ akora no wɔhunu sɛ ɛfɛn sɛ Daddy Lumba ho abɛda wo sɛ Daddy Lumba o sɛ nkɛyɛ ade anka ɔmpɛ maa me sɛ wa akoko gyaa no wɔ ɛfɛ mmrakwan so bɛnim sɛ ogyaa no wɔ mmrakwan so a maame no so bɛgye nneɔma bi ɛfɛn sɛ ɛwɔ consequence nti no wankɔ ɔda so dɔ no yerɛ ɔbaa bɛwu yi akora no ɔkaa sɛ yɛ mɛmɛ yere sɛ wa ɔntimi nyɛ dɛ ɛmpoison me da na ɛsɛ ɔda so dɔ no so wate ase ɛmɛma yɛ ɔka stage no wate ase ɛmɛma yɛ nyinaa yɛyɛ mistake wate ase ɛyɛ mistake na wayɛ sanko wanyɛ mistake wɔ na ɛsɛ wɔnyɛ legend sɛ legend wuwu na wakyiri ama asɛm a na wonyɛ legend o eti maa me sɛ wa deɛ ɔntwi yɛnyina ɛba bɛti ɛnyɛ high court na ɔmmɛkɔ Kumasi yɛnyina yɛba yɛ pɛ mu tie nti ɛba saa na ɔmutumi ka wie a waho boa a wɔde bɛkɔ yɛ no so te sɛ yɛnyina yɛkɔ akɔboa because Daddy Lumba deɛ nkora pɛ ne nnwom mpanyinfoɔ pɛ ne nnwom yɛnyina yɛpɛ ne nnwom nti yɛnyina yɛbɛkɔ ne akɔ na biribi akɔ so kamakama baa ayi ne deɛ ɔntwe paa bɛɛ 10 years kura Michael Jackson sɛ na asɛm da so wɔ court Madiba mu nyinaa Prince mu nyinaa ɔma asɛm da so wɔ court sɛ anyɛ saa ɔnyɛ legend ɛti ne nnwom bɛɛ paa na ɔde bɛkae no as a youth anaa ɔyɛ babunu yi Daddy Lumba nnwom bɛɛ paa na ɔde bɛkae no anaasɛ ɔde meme sei no meme obi a mekyi nkɔ asɛm ɛti meme sei ɛyɛ gold digger
What you say? Go digger ya do. I am the pa. What shall go digger be pen? Oh, baby, na say the marry black benina, me go digger. Oh, okay. So what you say? And marry black benina you go digger. You can go digger, or boy go digger can be catch what say. Like on what them adwene baba baby do obema ho. Ebi ni odobro ni. Okay. It office odobro ni so go digger. Oh. Me na me yala ko odobro ni ba tra me ho. On tra me ho sinyaman. Debi be da betra me ho. O ma me say ohun say papa no e we japade bebrebe ni na into wa force kwa 5 no. That is it. Office of force na we yo. So wa force na 5 ono oba na ka me mimi no hwe. Ana yakwa akọ ye operation. So utie nsem ni kura ye kura na. Ma me no pa kire say oni da de number na ye bibia na we operation na asefo no. Ono na ono ko ni say Germany fo no. Na be ye operation but that the number say ono wanjim do funya dey. Eni eti ariko kwante maame no so am ma Germany wo no on so konya accident eso wo Germany wo. Okay. What you say one eso no so hwe ne ma because broni ontimi ntra ho e ma wo no nka say new parents ni mi nyina no mama abetina Ghana no obi an hwe ne ma no. What you say entimi ni go digger na mpe because odoblo no go digger. Yo, that's it. It is me pen sa anyum na de me pepa. King Ghana TV otherwise we do video. Oh, me so your friend Angel. Mama, ono so wo ma. So bi na ye me mama sa kebe me ya. Ana sa di no mu nyina fansu ade. Okay. Si nyina ye kokot. So eze kwa na matete se mo se me yese akosua ne de ensa be hu that the lumba abusua. Wo so abusua panyin na wo susu na wo gina mu no. Also be ka say e de wuni mo dobu ni na akosua na oye de wuni nti say blame ni bi kura e kwasa am de kura na me de ma abusua panyin no pati ase abusua panyin na akofa sa nsem no yina de aba because anka wan kasa na aka wa mutu ma ka ba na afa odoburu ni no ade no kona say nema kura din ka akoso behind the scene ba ye ne nya de ye hu pati ase etime no wo de hwe ma mi akosua ni a utimi say like or respected that lumba nya say na anka oye de openo ba akwa no so mu ade o go digger o de kan kure wa odina wa kan kure o go digger e bi so wa board that lumba na asefo enso say yes ma mi ti ba Ghana na ba de lumba de na ko mi fie fufurum on fa ne ma ha what you say SMP ti leje ni owu a ni o ma bi say ya de yes here O say normal. Okay nsia I mean give me so a legend. Okay. In Canada. It's me that wants pa. Let's say that. Okay. Ni ma de le ye kwa de ma ko du kwa na me ku mo. E se mi pa die. E no do ne pa. Oh, ni ba de me do ne pa. Odobro no ndie. Me bi hwafo ne ye no. Agogo se wa no. Obedi ya wo no mo so onu na amalumba eye lumba. Onu a anka lumba ko nye lumba. What you say? Satama okase lumba na me ye ni se du ho no mo lumba ama no. Satama lumba su o to ebemu wa se tinu wa anko. Enti akoso se wan die me man bibem na me man ya akonso. Me no wa ya ade. To odobro ni no. Anka odobro ni benya. Anko ni akoso se wan ko ni se si o mo ntam nanka o mo ntu o mo wase. What you say? Nanko mo ntu o mo wase. Nanko mo nye baako. Na wa hoboa o de bobo ahofo ye no so etise. Oh, nimba die wa ya me fan kase pa. Nimba die na nse ni kwa bona na bibia nimba die bona sanyom nimba die ni bi obobiaro na esani message ma adofo ni adofo no what you see nimba die wa ya fan kase pa nimba die na ye kwa de ma ko bi kwa na mekumo e nimba die No do ne pa. oh nimba die me do ne pa nimba die Ti ni be pa na de be kai number. oh nimba ni ma me be kan se o so me dofo one man tem the dofo man tem no ndie me tie kwa na bibi ya ye me Sa. oh nimba die wa ya fan me big fan kase pa nti nimba die makuni shi ni t-shirt kura da wono se me twen So when we bo ahon si pa. one we sie so me be eyen ba do to ega and yes so akara kwa ne be ye kura be bo obo si akwa de akọ no mo ti nimba die ya do ne pa Yo at King Ghana TV edawase. Na odiri bi. oh me de efeje mfu a so ware baako ojidi so ware wono nkwa ntina o nse bi o my arrangement without one no concern no ma hye ye no want ase se odobro ni abusuafo na hye ye no ho ayi ntina so want ase Na wa hoboa te se ewo lumba ayi no. on the 6 December Aha. oh lumba 6 December ni de atare ni ye peme fra kra na aba
Oh, okay. Once a culture that a kid, na lady be at a debina taban, a me fashion designer, read the fashion doctor to know. Okay. Onona matter than a moment, Diaba. So, number you bet panel there. Anquanoma. Anquanoma, I am in the Kaya sɛ ɔmotwa biribi abusuapɛnyi no hwɛ na wɔde yie to yie kyɛ sɛ ɔno ɔyɛ panyin ɔno odi kan ware no asa na ɔkɔfa broni no eti ɛsɛ ɔmoto ɛtena se toto na kɔto asɛm ba mu di a ɛnyɛ sɛ limba no kɔ bɔ nim bi sɛ na kyira asɛm no ɔmoma na kyi nyɛ dɛ ɛnyɛ basa nti wei ne kɔba de sɛ na sɛbɔ kan no no nim sɛ besinti na ma na yɛ dɛ ɛka nti me mesra ɔmo sɛ ɔmo nya biribi anyi kɔto asɛm mfo no ɔmo ma biribi anya asomdwe na abusuapɛnyi no ɔmo yɛ nyina anya kuna you bet pan now the bet kind of Taliza ani ankwa no ma nyina me de kai no me pɛ ne nyom pa oboa to say ba yene ehihye no ya bɛkɔ bi okay ye jirasia den dumba de ye pɛ na sempa nti ye bɛkɔ bi before ansana na de lumba be yare no oyari mu hono ode ne nensane na yi command busia boze ya na yepenyi no onti mini 99 fine kusin to my dad lumba ga se onko wa breno on the emi hwia obeka see wa ho boa to say ba say yene go through na ye oh you will be there. Da. 1 week in the can you pangu. Debbie, your family to stop it up. Hey, me never sign a day crazy could be to a chair. You know, my zip no. Dear, good. Easy. So now, then you be pan there as a youth. What? In fact, it's here. A dog comes from Mumbai. No, they make a hot one. Hot one. I know a bit. And fee about committee. Or son Sabone. I said, was a more head the other park or shop. To Kumo. And the park was to Chrome. Then you name it. I don't know. And the person took him on. Before I said, I not almost say a musician need could be none studio. I bring saying, you should say studio. I don't know. That was Nanajua. Can you guarantee the other was? Obama so no be man so na bobra nti obi ni omabra bom ndi e course omabra bom so say ya ware asem Did asem aka che busia no obi de ka be hwe se ankomunya abotre na omo ne oba no nka mom omo ne wo ma so hwe nim na ibi ankoso no mutini nkrai papa na chefefe wa ho bo a de ko onua bema yie ana wo fa that number I say, what about it? Oh, what do you do? Copa. Oh, what about Tuma? What about Tuma? See a legend, a penasum. So, maybe you may pronounce a price. Your boy, hope I will you. Then you bet pan there out here. In fact, yes, secretary. No. If I didn't know, oh, we can't be here. Schedule before yes adakatia sanam no yem dem adakatia no so enenum no nsem na wom no nyansa wom o si yasef ko ba bia ye ma ye ho so ye ko hen so ye nyina adakatia ya le bedam kakra meka ne se no kreni mpanyfo se owu achinsem ene owu mafo eden ko owu a wọ́n so maybe sabe ma ho enti ade ba kwa sa me kyerem kakra no me kan se ye ti ase nya hyehyeye enhyeye nya ba kwa ye hye na wu a obi na baby side ama se bi o ye hye to wa kamera beka enye ne se bi o wanya baby ato na ka o se esie ma no hoto no na chia ye manso tene ma me hu se ye ti ase ono ase be de number no kan bi ye ti ase
ɛsɛ yɛyɛ hyehyɛeɛ ma yɛ ho kɔ hɔ anyɛ hyehyɛeɛ a Bible no ka bibi nyame ka kyerɛ Hezekia sɛ yɛwo nsa manseɛ na wobɛwu na kyerɛ sɛ nyame no akɔ ahu sɛ woanyɛ ntoto yɛ wobrɛ sɛ wo ho hia wo hia paa ɛne nipa ntoma korakora sɛ ansa no ehia papa kɔ so woanyɛ bi kora wonyɛ wɔ woafrɛ busua no anaa wote aseɛ no ɔba wei ɔyere wei mede wei ama wo ti sɛ me promotion me yɛ nyinaa ne sɛ awarefo a yɛaware no yɛnyɛ hyehyɛeɛ community ɛma ne ba saa ne sɛ bia na fiti a ɔbaa na ɔdi kan no ɔne ne neto foundation ana bibi siiɛ enti deɛ siiɛ no wɔn anka wɔn nom katakata asoa na afei deɛ owuo therefore ɛde ne nsa ato no so enti ɔbaa no fi sɛ bra me brɛ yɛ no ɛsɛ menya me so me fa mu deɛ ɛni ti na ɛde saa ama so abanka bi a ɔte ase no sɛ ɔbaa me ne na brɛ wodi teku di sempo a ka wo yɛ nkɔ ne na metwe manso ti sɛ ɔse me nka kakra de metima kan ne sɛ yɛte ase yɛtoto yɛ chi ansa wewu ana owuo so monka yɛ wɔde mpo deɛ bi ɔyare accident wɔ hɔ heart attack wɔ hɔ mimi de yɛsie obi wakɔda o ɔsɔre no ntima asɔre bi enti mɛka sɛ ɛte ase yɛnyɛ hyehyɛ yɛ ansa na onua bɛ na yɛ ahoboa bɛn na wayɛ wapam ɔyɛ ntoma ana hyehyɛ bɛn na wɔde gu akwa mu sɛ wɔbɛkɔ ayɛ ni dadi no mba deɛ panyinfoɔ sɛ ha yɛ kwan ho na mentimi nka nsɛm pii ɛfiri sɛ mɛkɔ kyerɛ sɛ papa no medɔɔ no biribi nti ntira me sɛ ha yɛ kwan ho nti ɛyɛ ne nyina yɛgyina mu dendendendenden yɛbɛkɔ ne yɛntimi so koraa ama a wɔbɛte ama adeɛ na ne nwom bɛɛ paa na ɔde bɛkae no sɛ Daddy Lumba ɛnyima ma hwɛ no ɔse ohia nti obi de sika gye ne dɔfo ɛyɛ Teresa abɛbrɛ sɛ ɛntɔ yɛ bo na ohia ɛsesa kɔ sika ɛno a na ɛyɛ me dɛ yo King Ghana TV ɛda wase pakyɛ obi ne bi yɛfrɛ me sɔfo ame bedu bɛkɔ Baptist me kuro na ɛyɛ sɔfo ɛna me sɛ atu awarefoɔ fo nti na nnɛ ɛbɛɛ mu sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ma adwene titiriw mɛsi nsɛm mmienu so sɛ yɛnyɛ hyehyɛeɛ na yɛnto yɛbu sɛ yɛde sika ɛne kɔ awareɛ no nyame nhyira mo ɛnafoɔ nsusu ɛnka n'akyire sister no ɔmo nsusu mpiapia sister no ɛfiri sɛ awareɛ mu asɛm deɛ obiara nim ebia na biribi kɔɔ so wɔ ne kunu ntɛm enti ɔmo nsusu enu sister no wate aseɛ awareɛ asɛm deɛ ɔno nko ana kɔɔ na awareɛ o ɔno onim deɛ wɔ mu kɔɔto no deɛ ɛno ano no wofoa so saa foa so adɛn deɛ nti a mefoa so no sɛ ɛdeɛ nti na abusua no monim sɛ Lumba yere no sɛbi wayɛ ne ho adeɛ na ne kunu awuo na moyɛ nhyehyɛeɛ na moama no amɛtene anaa moama no amanneɛ na moahyehyɛ nhyehyɛeɛ ɛfrɛ no aka kyɛn sɛ yɛde wo kunu date ahyɛ sɛ yɛnyɛ ne saa baabi a akan man mu no yɛnyɛ ne saa baabi a mefoa no so sɛ na wɔtwe da na ɔwɔ hɔ bi ne ade nti sɛ kari nyina wɔtwe da no wɔwɔ hɔ a sɛ na wɔtwe da no ɔmofrɛ no bɔ no amanneɛ adɛn nti na yie da do ɔma mo no amanneɛ sɛ nsusue mu deɛ ɛno ano no ɛwɔ sɛ kɔ court na mpanimfoɔ no abusua no ɛba na ɔmo bɛsɛ kunani sɛ da sei ɛne yɛde ukunu ɛbɛto mpam nti me deɛ mefoa no so mpanimfoɔ no wɔnyɛ manson abusua no nyɛ manson ɛno ano sɛ biribi na ntwa yi na mokɔ ne naa so yɛase yɛafo ho yɛayɛ bɔne yɛanyɛ no yie ɛtue nkɔtwerɛ deɛ da yɛserɛw da sei fakyɛ yɛ yɛanyɛ adeɛ da sei yɛde ukuru bɛto mpam yɛsɛ yɛbɛbɔ amanneɛ wɔnyɛ ntɔkwa bi a ɔda woroma wei deɛ nyɛ manson wosusu sɛ saa na ɛkɔwɔ sɛ abusuafoɔ no saa na ɛwɔ sɛ nka abusua no yɛ yɛaka ma mu no saa ne ɛyɛ no enti abusua no ɔmotɔ mmara na wahoboa a wode bɛkɔ nua bɛma yie so te sɛn me nua bɛma deɛ ɛyi mene me ma no deɛ wogyina yɛbɛyɛ papa mate sɛ sɛ wobɛsponsor nyinaa papa yɛne abere me baabi a Lumba ɛfiri no meyɛ sɛkyerɛni mefiri apaa nti mane yɛ nyinaa yɛyɛ sɛkyerɛfoɔ nti yɛde yɛgyina mu paa yɛne abere paa ne nwom bɛɛ paa na da wakoma so a sɛ akosua sɛ ɔde akosua sɛ waabɔɔyɛ ɛyɛ me da bi a akosua sɛ wawodɔ no paa wopɛ no asɛm ɛna asɛm ankasa na ma wopɛ no asɛm ka biribi na mepɛ no asɛm ne sɛ awareɛ mu asɛm deɛ obiara ne n'awareɛ mu asɛm
enti wunti bi wura obi awale asem oye panyin ntia nye me ntia okay enye me ntia no bi a so dade na bonyom de sebi se obi se Ghana fonke amontum na ba che odi radio na be me fie se wa ojume de papa itobroni wo Dr. Mensa eda se ni panyin de no ye de me dwun kwa menti ase ni pa no onye wewi ani ni pa no so wawale obi ayo obi aho ade ntumi nka se your friends ntumi mane eyuko ni bi ende yenye ne sa se ejapade akwa no wa kan se ni mo nya akwa ye de awaye we so ntumi panyin wonya wo ne de nka se ekoto sem bi abem de be na ye no kwa ni kwa se kokoto sem bi aye ebem ese ni pa de be dia na ubidi ni mba so be ya wo so ntumi mane ye we be also amete ni nche ya o ya ni na no ote ni nche ntumi ni ma de property a o ja kokko ntumi panyin fo no mo ko to so ntumi o ma se ne bu ma eso mo twa na simple o che se kese so bo so no so kra an kwa so ko so no so kra no no ba fi se samba pio class we ja wa we ko na e twa court di mu a o da so wa we no anu so se ntumi bi ama na nya ho na ipa no nye we ya she free ma che eto mu ya na se mu ntwa so o mu sie no bi bi mfo e se de ni pa wa we ho boaboa e ti sen o lumba ayi a ebe lumba yi ndo we kuma se fo de awi ata se lumba yi no e kwa bi e fa so bi bia ye be we mpapo afo e wa shan de awi ata so se e kwa bi a so ye be ni nyu be pa na de be kai no in fact o ti ho a wo se anyo title be na de be kai na nyama di dedi e na o ya de bi e de pa na nyama di di ka che ana wo so bone ba eshi lumba no be ka bi che obi so bone bi ana we se lumba no be ti mi shi be ti no kwa so bone jaja na ye ni mu ana da ma fo ma so pa obi so bone bi serious wa ka che obi so mo so bone pa se o ma no mi je woni ya me fu ma je se e che nyan say yes eti ene ni ma de kai bi ni be kai lumba pa enti lumba de che se we ni pa bi a Obama ewiase nyane Ghana ma ene asante mighty so o ma ye ni je ni pa so de bebi a obiko bi an Nyankopon se Nyankopon nhira mo fa ni si bebi pa yi ya mo akwa ba eba King Ghana TV so ya je mo so ti lumba na yie no manso abeda ho ni yiri penyi no ni se de kokko sasem kakra na woka wa junse lumba de legend lumba didi kra cho man penyini na wo hwe amama so a lumba ni makobi a abofo na omontiki no ka de ko mutiki so lumba o che mekejase ya ni be ko ba ne dech e ma be ni bi ko asu ai so ba yi se awale ne de ni se oba se wa na epenyini ana ya wa ni wo busue no oba bo ni de na ho de bo ni de e wo se one oba se wanya ntobase no mutnase na omusieso muntem se de be ye bi asumie na be ba ni se lumba da ni ndo se ni wo he mama mu wo chi na anya basa sa ni wo bo lumba operate to wono onse mu wo chi no ense na ba but oba se wa so wa bele ni se lumba be lumba nyina no se we share oba se wa so oba se na production it history na asema na ayika appear to scam o se lumba anase lumba ndo pie no no oba se wa na manu ayu na ere epia botene enti oba se wa bo lumba se de Teresa be se bi lumba no saa so na oba se wa so abo ani se ite asema appear to scam na o se lumba ni ko be ba bonten no anase be se lumba ni ma ba bonten no oba se wa na ere operation hwe na oba bo ni ebi akọ mense no je da na ase no ye se we bi ewu ni but won sam de ye be du but ye so oba se wa na ba bo ni etrans na busua no etrans ye but e hwimpa de a akọ oba se wa na ke de ye no ho ade e ma busua de ade atu no na so kase lumba ni body no ense se ye kosi I want say preserve body do two glass in ye musical museum bi man lumba na tin baba o ma do hu bi jumedie eni nipa o no wo ye o jo say e ka se kotoko e bi be se ketre bampo ebi se ye kem pem fo mo gbogbo nyoma ani mbi atwam ebi se go sempe fo agei so o ma gbogbo nyoma be ba mani atwam but o mo nyoma no eri le ye ba out ni personal se de enu but no se bi ya ni ko to a glass mi bi ya be mi jom enye fu ni pe no we se ko sa de ka tan mi na no se bi ke de ke mo to glass ana se
e ka se na asante ma ubo no mu ase ko mu na ke be mu e beto glass mu e ba tumi ma de we e wo si esie no na ho bo ate se nhihye be anu wa ye e wo Lumba na wi e bebe Lumba ni ko wo bi me tema ni bo ni ma nem ni ko wa nem eni basi bo ni ma acha tu isi na twam eni Lumba nyum ni abo yesi ke tema mpo Lumba nyum ni abo Lumba nyum he masa e shiska e ma ni je e sa ma wo kwa oni sa beje Lumba nyum de na ni ete ni ebo bo he be Lumba e yere mu mpo o de bi 3000 years Lumba yele be na baso senate bi say junction o de ababaso masa asem na na be se ke tada e de no kan na da ajare asem na aba ye de se kan eni ekuma na ke nge ye de anu ya port obi twa mu tan ene be pe pa Lumba ye ne ba ye o ma ye ko ye ba ko ye na ma ye ya abu asasi ya guys kongo ya suru na wu obi ye na ma ye Lumba de legend Lumba fe busiem sadi enu ko ayo ko masa e be se be 3 years ye na ye nwie so you be legend Lumba or legend Lumba pa na ayo de akoma so abrabo eni ma wa ne na champion boy you no me bo e ka kwantue sa collaboration no ye no arwa ka ko tumpe ara na me da no be but aponto mo ara no oza e be sha asia telephone no phone hello na me ozuru me na me to ngaje aha za oza be sha asia ko no mo ye no oso tv ene me mo foreka oso boga no ba na ni o tv se boga nda ya che boga me no ma ye so ẹ̀yin bá ìfẹ́ mi náà lè gbẹ̀ ní ẹ̀ka bẹ́ńdì bí a sẹ́nà kàtí mẹ́bí ọmọ bá ẹ̀fà ẹ̀yìn hàn ní adé. ẹ̀yin bí ẹ̀yin ní dynamic music ní dynamic ẹ̀yin ní tufo ẹ̀fẹ̀ sẹ́ ọ̀ṣọ́ báyìí bìrì kúrẹ́ náà sẹ́yìn sọ David tí ẹ̀yin kọ̀ máa ní bẹ́fọ̀ ẹ̀yin bí ó gbọ́ ní ma náà sẹ́ ó tẹ̀ ní ma ó yẹ ẹ̀bọ̀ ní bàtà yẹ́ ẹ̀mẹ̀ jà ní ìrẹsẹ̀ ẹ̀ content ní ìhìn àmì ẹ̀nà bẹ́ẹ̀ máa nyìmọ̀ náà dẹ̀ ayé nìmu bàtà ẹ̀yin bí ẹ̀yin mọ̀ bí náà bá no just say we not try go for be one let be an be beat because we don't go one thing e be say patapa ni ma wo be yes be any abeno masa e na ba say wo ba no be e mo ma 3 months na tem hwe ni baba no say 80 ni ma bo ye say e ka control ni na wo me de bat eni na mi na so bo so ama na kwa no ni be yi e ma fo bi ti church ni ba no ma se so Lumba nyum ene na nampa du mo no tete pompa ni fo no ene benda ko mo no sa ho agoso pofo die mu no so mo nyum no ache de but utie to fa bobat ni mo bu de ni de enye kura it is a patapa de aka we do adenye de ai na ni onu ko ni na we ìwọ́n sọ yẹ patapa ni mo bẹ̀rẹ̀ yìí aṣọ ojú pìyàsẹ̀ ẹ̀ tó ọkọ̀ ní patapa ni. wọ́n sọ yẹ bọ́ọ̀lù lásán wa. yẹ bọ́ọ̀lù lásán tọ́mọ ní kò wékìnnù òbí wékìnnù òbí yìí tó ń gbé tí pìyàsẹ̀ tí pìyàsẹ̀ tọ̀ nù òbí yìí láti yẹ kó èyí así à òkú wéga yẹ bọ́ ẹ̀yìn alájì kúkúrúkúrúkúrú yẹ bọ́ọ̀lù nàdó bẹ́ẹ̀ fi bẹ́ẹ̀ tó ẹ̀fí wékọ̀ nù. ìdí patapa bẹ̀rẹ̀ ní church wọn. ó masa ìtẹ̀rù kan yẹ ká ní ma nǹkan kan wà dà sẹ́dá bẹ́ẹ̀ sẹ́dẹ̀. ó masa ọmú mi nǹkan ọ̀hún ẹnẹ bẹ́ẹ̀ sàgbọ́n ọmú mi nǹkan yìí tó fún ọ̀hún. patapa ló bẹ kú. ó masa ọ̀fọ̀ náà sẹ́mi kọ́ nù wá. patapa ni mo yín bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ mi ò bọ̀. wọ́n kọ́ nù ọ̀rọ̀ náà bàtẹ́ dé ìdílé ìwé ẹ̀yìn hwɛ Lumba nyuma wa boy 80s 70s ɛnyɛ na so bɛ Lumba nyum mɛtɛ bi yɛ ne kebo ko ni se ya ko bi ne kɛ ma tɛ wo bi Lumba nyum so tɛ ni bi Lumba nyum bɛ Lumba legend na yɛ ne de bɛ ebuso ne siefu but so mu nyina atena se na ɔmo ma hyehyɛ ne de kɔ so bi ntimi siefu ɔte aseɛ yere ntimi sie bɛ ma saa so na bɛ ma so ntimi sie ne yere ɛyɛ da busuam zabusuam na ɛde ɛwɔ ntete no sɛbsɛbe ɛma bɛfa no ti sɛ wo ntimi fa wo pɛnka sɛ bia wo besie no abda so wɔ busuam Lumba ba busuam ɔte ase ɛnyɛ de koraa na sɛbsɛbe ɔkɔhwini koraa na ɛda busuam wɔn kɔhwini to sɛ ɔyɛ legend no sɛ da so da busuam ti ɛwɔ sɛ abusua no mu nyina ka bom na mu nyina ɛde ɛnhyɛ ni yie ɔte odi ni bi me di ndɛ me wa sha me fa ko ambo achansa eke aduana ba bit na fa me bolo so me ke ti ma twetwe aduana ba Kengana eda wase
Lumba will be a medono, me penasem, me peninium so, until what is one with the missing Kabibi. Me say, many brains have them quite cranamative VIP mobile. Any a friend may say, we are them and they will miss here, ready Uncle Pass. Me say, Carmen, Jai, and then Mr. Boy, was in some baby Kumase. Not just a bayana, a friend from me. And you soon have a melumbo, you soon have a melumbo, none some mobile and son, my number. And yet, you are shy and watch it. Tinano, me tea so mobile. Oh, no man, yet, you Makuma to and I'm say, I stadium hobby. Me, just how much in there, money, no. The one says, 1 year, Messi, my woman, my woman, hopa. Ah, the food piece, you move up a jammy. Send me a bear, my number, would be a mobile jammy. Me a brand new mancasa. Messi, now in the pizza across my bone. Now you know some there. A hammer. Now, say me, okay. I was say, one more. Abusuafo no woman no ba me hia no mkaza say Bible kura say oba ya no ho ade ade ono na ya yere ana eyere no so ntimi nya aware me saa bra ehihye bi ani ho onti so oba no akopo adwaman bi ana oba no woni enti no osane no wo ma enti hihye ya da ho se abusuafo no no oyere no trase ye na wo so omoka na asumdue ba esansan sama belim ba ye na chiri ya ni ye ho kura na ye panyino dia kokko to say what the jansi atoso omu gunu ni abema na nimo ase enti esra wo mabusuo no no ba na ntrase na obi ono na bobra de mo so ye da na ma na so anti a so no nso so wo bibi ka obeka ana odobro ni nsusu no yenti so aye no ho ade ana ono so tawa yeso ana so nyankopon asem no oni ntu enti yemi aye Kristofo na yeso nyankopon no de yemi se ono de wanka ho oba se won na wo se oye oyire wo so mo hwe na mo ma asumdie ba na se bibi he mo so mo de be ma odobro ni ne ma wo mo so mo fama Ghana TV ehwehwe mu ayaye ene se aye odobro ni no aye no ho ade e wo fie amamre kwan so na oba no so panyi no ene se court aware ene fie de na ode nsa no ekọ busia fie ho ene ka court aware no ye se ye de Kristofo de ye panyi ni de na egitum efi se Bible no e ma kwan se nwan ma je se we je panyi ni ma je nchire me se panyi ni de na megitum na amamre kwan so fie de se amamre kwan so fie de ne se court kura mra mu no nsan ana afa nsu nyankopon mra mu no nso no nya eyere ntimi de oba se wa no ono na ye oyere nanso se akoakora basumwa se wo hwe no utua me ka wugya me kwan ntimi ewo densem no wo mo hwe no mo fa ema oba no ene ne ma na mo nso makoma nto wo yem na oba se wa no onye na yi ni obe malumba anse be ja mo wakono oni obe malumba ni ni be pa na de wakoma so a de bia be kai me se ani ni de mi ni ni de me mfa ana mi de mi firi mu ani na so nim me nya de mi ntwint kakana nti okay tight in be anko na bi ana se ara sika sem mempai boy okay tiemi sufre na mempai boy enu wanim saa ni na de makoma so pa enu bi ba be so ahenchew okay I push you ba mempai boy bibi ebe ya mesi no aye me da ma mi hudi amenya nanso said you sit to no one power show mu nsem won shedanti ni yie ne ya bo a ne mi bibi afama hoto awade me say wo mu nim so me pelum ba nyom so mo wa ha bodi wa mfui awade onyina ba nim say me say akra wo mo from ye so nya yantima anam se antima nya ye oni ne ba ma wo meja me enti me sister do mu de me say abusu aba say wa omro from no me abusu an kana shimbiam ra me yan kro me ti kra ye fa nya lumba kwan na akire no boko na onko da di Ghana TV da wase be su me da masepa kwase me yini say papa na obo ni de lumba na nkasa no so wo hwe ne nyum tuo be akire a ekire se ompe manso na wo bi a ompe se na chi no problem be si na chi o kan woni nyum se mo anya no mayi a ne kra be bia we ho bebre se mo tie sa anyum na
into obi a ompe manso ti esre eyire ne abusua ene nipa a wo tumi we ye no se omomrem na bibia anye beko papa na nkasa no wo hwe ni suni ne ban ne na de ya obi a na ompese ni wu achi no manso beba ena na wo so obewu me giri se doctors ka chen so obewu to tie ni nyum bebra na oye ne will dada into esre adofunu ne yele mu ne nyina ne yele de dia santimem nipa ya ye ni mu ne de abusua agina tum ona ya nani asantimem ni nya de obi tinchen kan wan na abusua fo ni se be ya ne ho ade mi gidi se ne yele pani no se ne yele kuma no so gidi se ono so abusua no yekoya ne ho ade a mo nyina nka mom na asumdwe nya dai emra na mo nya papa na ye wa asumdwe because papa no pa asumdwe de to so ni no ewi ase japade na ye pre ho no ye fa nko ba bia o nti ye se o ma o adwobre o ma bibia nya boko maye na papa no na o bi o pa asumdwe ewi ase ngina semlofo no so mo tikwi kasa ke ewi ase ngina de obeba nyuma aba ewom elumba ba mlofo ne ntego atwi ni ntira komo de ewi ase ngina the best musician be ma lumba ti esre o ma ne nyim bi okra otono dech kasem kra yes aboni bi kra ti se lumba free mo da no se boni si and lumba no ya na me mpese ye kase ye nya osubiem esa na kase ye pese ye kese nya ke bon pa ese be nya osubiem na so lumba no so be nya no so no enough na me de ne be cheye but ye hu abibifo obi ti ase ye hu ana ye hu ti ese abusuafo nso mo adwebele abusuapani eye ene namfo nyina no ene nsem chwofo so ye nyina nka mo nye na ye fefe nkata na chi because no obi a ompe manso wa bo wa ye for eye no etise because e den a obekọ eye no kobi o ma me hu ye kura me kobi ti e twen se omodi date ni beba na ye nyina ye hu se that say ne ha ne be lumba ye ye nyina akota ehire na asumdua aba because lumba na o ye o man na japade nyumbe pa na da wakoma so efibra o ti lumba ni me nya den kameto ne nyumba akọ ya me de pa o se amesa wo matu amlem kodwo ami ni bi mobo me tintin se me ni amanfo be sa enyeye o se ahihide me de kofa asobo ayonko sa me himu no ho se wutie nsem o mu a da wakoma so papa o bobra oni be da ho abobra na be hwe nipa be fo mo yonko o be dwene ho nso so o se enno na nya yanko be na nso ogida matu sire ne tinumba de e kwa ofa so de be e shisha nyum no etimi 10 years no be ntin nyum ase 10 years 20 years now obi yanti enso na ye do so ni yanti ase ba obi chiro mo ase asem se na papa eka enti lumba na wo nipa kasia eti se konfa no chimu bi ti yan hwese nyina chi basa misra dofo ebi kwa chese nkan sese ese lumba kura nkan preserve no body no nye musical museum bi a ye de me body no be to glass mo a chini maso ba mo ba be hu wo so wadwe chira kwa kan sa wo ni ansa papa na chini maba betene nyum na o mo se papa yi ena da hoyi ki ye ne sa nkaye lumba ni flu na ye ni ya me fa ni agro bi do nya me de ne be che Ghana na Ghana no ho ahwa ya ni ani brenti ade ye kwa ye hu ti sremo ba ko kan sa me ne ya adwen ye preserve the talk gas na enchini 100 years later ko mbeti a ehu ne nyum na ombeka say yes na ade ba kwan na Ghana we yes ade na enya do be wi ase ne ade adana abosomsom ye ko som no eno so nya me mpesa kalumba de mpesa de kasi nya osubi na lumba si ebe nya no subi mpa de ebeche we ati man so twen de emfa subi ama ono akọ obetra asase so bre ye no ko nti se ne yere se ne mase ne yere we se no atutwa na sumdwe mra ne enkura no nya kwankoda wa sumdwe ye nyina ye twen se ye de yi ne bebe kumase ni nyina ya ku gina obo ho pa wa ho bot sen ka bi kaka ya po ye ho ye ntare be se nyina ya ready okay esisi wa de be sha ye de be kwakota ko kuje ni ano ye papa ne adamfo ne kwan nti mo hwe na sumdwe mra bi se ye ya ho bo a ye twen se kwakuja ne kwan nti no ne ye hwe ni mu na me be pa na ye wote ai te se eto akoma so abrabo mu a ma ho se o wampa papa no o legend nchenche wona fe saho semeno uru to ha o si yini me ya metia siya yini me mama ntini suda o me ye mi ya metumi bia amama nse ohini bani de ni de tia si omi me
enso enye be me nchine bu ye kwa ye be nyina we tite be bi twen ye konne sa nyum we de bia me say I de papa o be feeling papa oh ma film papa de bia na nyum de me mo ya de nchi woni nimpa na abranti bia even parliament ko mo kan sa abranti bia we sisto apeso obobra na ko ni e ti lumba ni de all fail Onyama. Na odi ni bi. Abrajimai. Na ojuma de ni say. Me tombo ni we. Okay. Awashta how? Asawa ya. Abisa. Okay. Ene we beda wase. Sumida wase. Lumba ni menti a oni misunderstand ba oni odo ni first wife no akosua se what one. Oza kofa odobro ni. So ene ono so ontimi nka ne kokwa musem ewa bontimo obi antin so ento onimu enti se we na we aba identity both parties entina ase and aside that kwa Ghana constitution kwa se woni obi wu a ana if you look at ko obi wu kwa in some way otimbe ya wo so se we wu na numbe wu na na yele we ba no so both parties trust na wo mi na adwene ekofa because me te say na 2018 kwa sewa or the divorce letter call ama or the ensan on the ma ensa kwa koma lumba ebusu afom what mean say we jaware that can say court the Ghana yabochi so far as all the we ensa kona had ebusu afaje what mean say we jaware practically jaware ne yamma me makama no wajai aware enti se nyumba ko for odobro the you so odobro no oye ne ho ade so amekwan oye ne ho ade enti se oye ne ho ade ne butofo age ntu why not and those so what candidates and they don't know what they are saying lumba ono nim ne enti o ware na o ware ten kra ono ne life so ono life enti wo mo twimanso japade enti ana didn't want to manso because no oye japade kwa we ko no hojiri de ko wo kwenti mu a boteche to me the both parties in trans na almost sort of things that one will be better for me that will be better na nyum be pa na de kai no ani Thomas no ya me pena the gospel no ni ya me pere ba wiama ani nyum ma kuma ko de my favorite song but yes me hu so ono no ye basabasa ono kwa won tina ase tinka won so mo bibia ye boko na asomdwe ba